Bedi akokra ntuma anyira na boampon. Suman a mfa se komfo a wode santehene etena akonwa so. Eboa ma asante ye kese no ono esa be so ya kire sante. De bia me ka kire komfo no se ohene. Komfo bia da ohene. Komfo bia. Oda ohene. Enka komfo no kire si santehene. Ehye wo se tu nkom wo se ntu bedi ade. Ebe kogi asante man ni nyina na yo komfo no chi. Ne nne wo no se be kutu santehene ni ma sa be so ya kire. Ebusa for ne dey so me mamu nyina akwaba embranya support TV so me ka se nya support na waje me so se sane no badwen ma kwan so ene se sene de ehia adaroma subscribe to channel no like share mo bibia nya bi ehwe comment section wo so ye wo de a na wacha wadwen ama no aye kama media ne oba yesu ama ye bo a ene dey so me comfort black power na atena se a ye bedi enkomo me mana na akwaba ne de ne nkomo twene nyina no ahyehe so na me mo akwaba bia boko ejama da uruma ene me ba ye bisa me se na oya de ne ye beka ho ase na me se wona na agona on se de obesai ne o se wona twen me ba na kopija ye na yo ti akonya fefe so e besi manim oda ma ase kire ne sen o ye nyantena ase ma ho fa bi mesi manim da e mi kan misasa ya to so oda ma on se de bia me ka she fie boaboduro so ne boampon ne nam oni boampon ne nam boampon ye ti se wa yere yi Ti boaboduro kire me de otie no se ya no ma me ye ti we boaboduro boampon ne wa fa na ma no de onya hu no onya hu sa ayira ti boaboduro de be kire be boampon wo nti wa ba wetin ma kire be boampon ne hu so fe pa e na de wa fa nko manhia ko me de ko abiduma de ba wiye aden eno na mdidi hu sa se ye hwe boampon na boabodo betima boa yen a aden na nka de ko nhyiamudie kese ya konfo bebere ko sa konfo bebere ko na ya konfo bebere bai na hu wo ho ana wa max nka obanka de odi boabodo aba ko si hine ya nkokom anana bi hu bebere no mo ko se ya kuma etwa yen omu no mu twa so utwa mu ahini agona hini ne ekosi no ya nka se akonfo hini ne ekosi o tira wa nko no bele mi mama mede ntumi sa mamre o se amra mpa ye konfo abetima kwa koja wa hini bia wo kosuaye kurum hini kwa kosuaye manchi abetima kwa koja no da nkokom ene boabodo abayi de obabo ama yehu bebia okay boabodo de obabo yehu bebia bon na boampon de beba abushana de beba ye te ye mo de beba o mutimi mo kano me se beba bosumo nyira de bia man se ka kyam se agona nsem no bosumo bia no bayira wa agona o de bebe bedi akokra ntuma anyira na boampon abusan so mo de banti ewura so mo kano ko masem enko bebia ana ye hwe agona manye de ba ye ni swaye se ne se ko ye o bia ye fe akasa ohima no so aya de o etia otumfo isam tanke se kan tanke se nane konfo ya mwa nane konfo anochi na ka mwa chi odika ye na pete jampo ye na frempa no cha de bio ye na so mpa konfo ko di sumo enti tra santomai ana mi obi konfo anochi wachi am to sumo ye beto aso otumfo konfo ni me when you feel up and about na tra santomai ma santomai ye se de tie na su together na su santomai that was when we know what me so frame and opao awiao ayumro and adio da somo never insami ya de se when we chire boa na be fa chire na adonfo 2000 so sa na ma hu muso ene wa yi am ye nji amfa ya tanfo so ama santomai ankoso anekesa ne na ma am to ntante mahima no de meka odoka wode meka nkasa otwene mutan wode meka na oto odin
emre kokko masem emre ba ya Santehene ka se onkonko yi obi mfa ne mra a me be ka se Santehene dia ma no de onko pani nua o onfa konwa ne ma no krofo be so pa me be ka nsem do de ne ba nyini nua nyinya anya fe aye fe woni meka le so na be ma ne tip off no te no ho ka no no wodi meka ene da be na akwaje ona no na e wo so de bre wo da bi meko me da wo nyina afiri ho ya no akonfo bi tete ho mo dia do ne ma che into wo nyina afiri ho wi ara wo je wa de ohima no so asef oni masano we do no ankom na komu sɛ de ka kyerɛ mo sɛ ene na akonafo ana agye menhyia kotokofie mu abaso yɛ ready yɛ hunu ya sɛ bia braw ɛyɛ nana agona mahima na agona mahima ɛyɛ abene konfo anoche konfo ne ma me pɔ abene konfo anoche ne ma me ni pɔ na sabre wono wati esi edwom sɛ yɛ ka akonfo de ya na ne anoche yɛ ka akoma na ne anoche ne senti agona mahima ɛnene wono so wati esim ane akoma sa den nana no ya ka mo se aguna ne anoche aguna ne sikaja na aguna so ya sante eti aguna mahima wodi aro dansa so wokana no aka aguna man wokana no aka sa sante hene wona sabre wati esi adwoma wodi ansa den dia konfosa na aguna mahima dia sene no wona sabre wati esi adwom fefefa wada da ne ho ene akonfo edi esa chiye esi so edi ehim esa sa konfo ma me no konfo abiri wono no konfo ma me no na agro ma ima wo fe dia yan kan kese wodi am no fantem fra dadam so wo propose prepo bodu pokomo agro ma hima no ana ye kase kwa won se ede da so ni masano kama akire so yakufo ayade ana ye hwade bi ne ma bi wo hono mo asisi wo hono mo a de mabunu no de yan se ye hu bibi sa no a amambere ne amane kwan na me dem kan me ba wo me de ya me da yen ko black wo ma hu bibi pese ko bisa no na o che mase yen hwe yen obeduru ya no ma sana wo be hwae no so obeduru no ofra tuntum wo so ote ho no he mate ne nchen no ofra tuntum akonfo no ke wanya yi da ko ofra tuntum medu ye so be hwae no no ofra fufu tuntum no kura ne na se kire ne sen tuntum no kura ne ni kwa se ko hye ba okura akonfo no ke wanya yi da o ofra tuntum no kura ba ofra tuntum no so hye white no frifie na nka oba ko so ko hye fugu white ko du tam so ko sua no ko frantuma tuntum de so bie hwae o ono ne tepa o ono kwa be hwae fufu adai ono tepa ane tano amo miensa nko miensa kwa ne kwa se tuntum kan ho na de ntini kwa se tuntum kan ho ahyanso de o se tu na hye o mo nso no ya hyanso de ma wo omo dem soronko nto no owu bawo awerho bawo anigye bawo tam bie bobodwa bia no de ne white o dem soronko white atiase na hyanso de no ahyanso de no atiase na djuma de esi na da ewo manhia yi agona man be so ayi na me say 15 years ni na bi esi 15 years emunwa ma de emunwa ma ye de tifiri enfie mu ana de za emunwa yokonya bi kura timi to 30 years na no kan ye se bi kwa 40 say me nim bi kura be 50 years mponi 50 years ebedu na konya dampan for sa mfie bebre no ehadwen eso kroni isu sa wa hini ni kroma kroni nkoso obi ayi do pe na wo ka say akonya bi ho no yenyansi ya na ne ma hadwen ne ma bi tuto sini no na esi yenya ne nteye yeti ne hu se lake bosomtwe achi kro bi ho no o so yenyansi hene yesi galamse yesa se to god wo ho twe na mi wi agona nwi ntwe ma wi agona nwi mia me kode me ni akwakohwe so ko hwade se kana man umu ade kura na nya bore gadwem lake hu na okutu galamse asante po ena ade kutu galamse ebia me atese mia me de mani beko wo de ma yenwie yenwie akona ne wi akoho ka be sengege sa awurade a mo mpere ma ne nkoso sa ene ne nya ohina yenyansi ni se wo fa we nyina abai se ohini ni ho a ketika fo no ha adwen o se no na ma brekum mabunu no sore se nana
si hene ne maye na niam ekoso wa ha no galamse ne niam bi nkoyie ese mo so hene ni wodi anata kashifo afamu wodi lake de miam de ne ba kwakohe no say na ye na ahisi kurobia da wodi lake wanyo ntwe ne sekan wanyo ntwe ne sekan mesire nkonwa so fo no so mo nyene ntem famre sante hene manso wo so amedu sante hene ni ma sante hene ntimi nkosi o so oh lake de ode mami aguna we mema bo bodura kwakohe bema ya ti wunu ne kuro mo mutu galamse o tuwie ya sisa okunu nkaka ne kwakohe ne bere information na ko mbete pawo be kuro nana iswaye yasi me hu asem se hu ade bi so won se ansana ohina yeyi no ankasa be swaye no me ho se nkonya so fo so be swaye ne nim se wo sa ohina so so omodi omohine dada omodi ti nkonya so dada ade nso modi kan swaye ansana de yeyi no so so swaye asante mra 99 yo 99 loss ti agona de agona ene tepa omono ya henie ena tano no eye suman no to omono case ndi ya na dangerous pa yana so ye kakra different so omo ho fama on bibia e different on bibia e different on bibia e different odwene ho awon tiase ene o hini bia na wo sa ade no nyo hini bia na konya so fo be swaya ansana but man tiase adan konya so fo de so me konya nya fe ne yeyi o mo ntade no mu swai on se anya mane ma se ya ntina no mo se konfono chifura agona no on se tete no kra ne se obi modin mo so ene etimi ne ma de kodi kuru bi so ha matiase ba bi bibiri na konfono chi ye adwuma se anwona fo bi kra se o mo so e kan se anwona kotoko na akwam so kra anya dai asante woni ma o asante woni ma mpa asante woni ma nana anoche boache otoso mienu nana wo sai ache yiwura na se wo be sai no kora panya no kita mai ka no kasa o se otumfo nwia be ma se ne bra ne sunsum nya na aba ne obesai o se ne sunsum nya o ne ka sunsum sem se ogina ho ma konfo nyina se konfo no chekonwa no waforo konfo no chekonwa no waforo ogina ho ma se konfo no chekodi agona konwa odi agona konwa se no ofira sase so enti do aba yo sai konfo so nyeni pa bia sa ora nyeni pa bia keke nyeni pa bia keke enti ne ma bi wo ya wa bai ne ma bibire o se sante hene hye mu kenama no o di fia keka ne ma bibire ba sunsum na firim ti sante hene sa atwe na onim se kuro ne to ho na chesa te se agona ene tepa se ohene to na ohene nyama ya sunsum ni nyina be di sante hene ho nti we ya wa besuai sante hene be peda bi aba ama na ba na wasade tumi ni nyina sa tena ne poduam ene na konwam ade bi odin tuma obi fere bi sante ne sa de tumi na kwakotena se da wa ben no sunsun ne beba manhia nti se onya siwia na afi wa ye transfer ene na so hene na amfa ma wo a nko a unhuru hwe nta konya odi ne kwa sunsun bia nta ye kire te se ni o die yo ni nyina kodi sante ne ho sante hene be fere ne kokoam na washira no transfer bibia de amano esa enfa amamere fe na ne ye hye wo so sawie ye no ode bodua fita ode fasent unity so unity so no de apem ne boso enso ase chese ne se first na enko ode pem santen ka be shiki santen ne ebe wo so no na me se tumi ni wo santen ho nti so ode ma no omo no ba mo de podua ne pra no na ka suma ne ke kura no no na ko tu shiri guso to de suma ne ba be si santen ne nim abe tu shiri guso sa suma ne wo ho a ye ka sa yire yi atiase ene go so to confirm no choba ya wanya yida David tuntum ko fie ho aye hu yen se ya nya obi a ne be so ya ehun so be ye sa de ni bi sa amamre fe de oye onkrofo bebre wa ko bi onkrofo bebre ko bi so ro munim de no munim de kire sa mi hu ye mi de mi ke ba sa bi kire mi mu mentias nefe na sa podua no ale bi wo oye ohene ana wo ye kurumani na se sante hene transfer to me ne sama podua ni wie wo de kire wo so bewu podua ni kire wo so ke ka bewu
Betwa hwe se kim. Tell fan chere ni pa so. Oh, David, apart from something no. Apart from something. And then maybe so ho no mo a tetene ne ehu afa ne nema mu adane kakra. Ye hu sa ne ma ni bio sa. Wasa sa de ne ze ne ke wo ho se ne ke nya be suro. Obi am peso be ko na podu akoche akotene ne so. Ewo ho. Ene yo ho. Say enu ntene de be am ka che sa wo ya de na santene bufu no tene ne santene ne nse num we nyina ya agrada. Ene na me ka kire ni pa santene nsa 5 we nyina ya agrada. Senum no. Ne bufu no de kire wo so. Na me am kuro mo hine santene de ne sa kire ne so wanche no wuye. Ebira ha ya. Sa. Oh. Tenya dia be ma papa ne bu mfu. Ni bu afu wo. Na wode ne nsa atene wo so. Wo ye wa hina menye ji woni. David menye mistake. Omo mu hu ne ma sempo no. Ntema mu hu ne sempo no. Ye na ye wani ne hu ne ma sempo se do mu hu no. Oh. David. Ni nsa num we nyina ya agrada. Me na be ma beto na o. Ami sa ten ko na kan peri nyina agrada. Na video ni mu hwa o ye guso e chen nsemu no o che se ye di ordinary free akwam ene ba ye anachi ni free akwam na ba ye na sesere ku ka ho o mu nyina free akwam ne akwam ne ma wo ho o mu wie ko o mo de ne ba kora no akwam no o mo de ne ba no kora no nipa apem ena o mo de ma asantehene ne ba nipa 1000 ye de ka na sesere ku edi anoche kan ho mo de santehene ba ye 1000 mon comment share records mo ko bu share wonderful akom mema wakwam no wakwam so ampa wuti akwam hine ene santehene mutumi komiti pa ho akwam hine ene santehene kwati komiti pa ho e ka su na say on say santehene be yi na ye say mi re mfi yo ka say ye ba wi di pa ma me e konfa no che kam de sesere ku kam ma me ni pa pim so mbe ja me kwan mu wi asa no mo say ko na asante abakwase mu ifa na santehene free by man nipa 1000 se fa ne bra nipa pim 1000 no nyin paketo nyin paketo akora ene se nipa pim no nipa 1000 ne 1k ne nipa do se na ye video be nipa 1k do na do 1k sana tie wow titi obi ka o asante kura ne ma titi obi kire so na odo so wo ho na odo wo ho sa na nipa 1000 se ko betima dane santehene nkwanta no kore nso odo ane wo ho nti om de ba asomdwem o wi om sa do mo ho 10 nipa 1000 nya akokire akwam man hene yakwaba ansa sesere ku se yakwaba be se hu ade ba ho adum hene akone shay na adum hene gina ho adum hene so de obegina ho sa ye den simze so ko be hu na kazante ma onni mama me rekora da bio na nam tina ya me hu na me de me ke bai anya nko nya me nko aso kira ye ayemfo no bebere kora anim on se ye wo anum ehene anum ama na adum no anti anya aduma o me na twatire no anum hene o me na twatire no bremai fo na de sika nan na mo manim no mo ye bebe o mo do mo nka hu na kwa ememma na omo de santehene bae no omo na betena anum ho ai from adum hina anum no from omo ne twetiri ankasa ntina na ogina ho no se no ntina se santehema ana ohene firi mu a wono na ehwe owen na onu mi se mra santehema santefo fa ncheme se me kai wo mu ya mra santehema kwa akura na ye ne dot yiye sesere kunkun na tim kokochi a adum hine sesere kunkun onu kwa na so ohene na onu na ewen body no okokochi ano so onu ade atonani onu ne be ma no na ewen body so omu ni mama mere bia na ye de nim ti hu bia na edim kan ya ba na wa chetre mema wo mema apem no mbae no omu ne kwa anum no twetwetirifu ene odofa wo hwe me wadaro mabusia ene esua de enya adum sana tete na nya adum asem kwara anum na ne ka tetema no ya ka ma na dane na ye na adum say anum atiase na se first se asem ba na se anum fo mu ko jana kwan dia na asem ba yes mu kokko I see on say akwa bi ko kasa ti asantehene mo chi no mo ne ko adum hene wa wasi say kore ewura asimi nya kwan ya bi ja kwan ga tetene ye go busa ewura potiti ye go busa ewura na ne ma sasa go busa ewura se nya kwan ana nko no ni ai tempa akroma de kokula ye petire no pa ya de
Watiase. Feda akobusi ura. Abekora ewura tukan ya. Na adena koto abon ho kamera de ne na bi twani tima kom ne ne yam. Nana yehwe yewura fade de ne se no tuma ne fira no nana wachi asentuma ne ya twetwa so be signatures ena twetwetwum sa ntuma ne design ko a ene no na san tuma no aye mi hu bi da san tuma no on se de bia me ka se ntuma asante hene fira omfura da mi hu bi da mi hu se wo fira da na wonim se ayifo aye nhira omo na bi so aye agona na hwamwa omo ne agona fo so aye bu mu brekum fo aye nhira aye nhira so mo ne agona de no be bu mu da kono so be hu bi be hu san tuma no na ntuma no opanya na o cheche mo che bu ni din se o se ntuma ni din de hyewanhye sa hyewanhye sen bo san chem se wo hye na enhye ene wo san wansan wo san na won san ene wo kunya wo asu ni ya ntuma ai so ke kokon ni ja wo besu enu suma nkwafo ni fira so ti ase o wa blekum fo aye nhira hyewanhye se ntuma ko na tiere hwe anyo hwe eni ti ntimi nhye bo so mo o hye na enhye hye na enhye hyewanhye so ti ase na sa ntuma no kora no na sa dan wo hye sa ntuma no konfo no chi bi so ai a kire santahini na unim se nipa a ono de sa suman a mfa se konfo a ode santehene etena akonwa so ebua ma asante ye kese no ono esa be so ya kire sante de bia me ka kire konfo se ohene konfo bia da ohene konfo bia o da ohene enka konfo no kine si santehene ehye wo se tu nkom wo se ntu be di ade ebe kogi asante man ni nyina na yo konfo no chi ne nne wo no se be kutu santehene ni ma sa be so ya kire de bia etumofo a me se masem bia me ka bia no omo nyinni nne e wodo na ba bisi so ampa nti aden na konfo no chen me na beti so se won de santehene betena ye nti no wono de obaye de ope debi wodna wo hene bisai a kire no na santuma we so no afi se titititi na konfo no chi swai kire o se tu odi kan no ne sikan wan ya we be swai ni hyewanhye na yehwe eche no so ye de sedie de me hu ye nim sedie no na ye de anwene che no na efi soro ha se ye betu ne finfin ase sedie ne de da ho e de da ho to so saa udu ne finfin a esisi ho e san to so na san de da ho e soro etisi ho asese ze debi on se sika botiri emira konfo no che ebedi ade no santehene ma ni sika e ma ne de kobu ni mai na sika no di betim di bia ya japade na di bia to nka se kodi ni wanu fa bi ya japade fa bi ko siesie kuro de fa bi to in case enti na bedu di gina ho no fa ko ya japade de da ho no fa sie ko ma me chia enti enye nnyema nyina de bu a me se santehene wode ne ho fa ma ne kasa we obebusa comfortable mu ni ma de ko nim de bi tika ne tete da enka wo swa wie ye no enka santehene be ma ne sika kokko so ma ne sika kokko ma aguna ne sika kokko no de akọ akusai ne ko ye ne kuru yi ko yi kuru ni yi ne mum na so wa ye wie ni nti wa kire wo se wo kai de aka no fa bi so ko ye japade peja dan kama pejam konwa no ba bibia anye kama na fa sika ni bigu ho sika kokko na me de ma wona ensan esan so be ka kire me ma bi o ko so adwuma pa wo ye ma asantinti na ye de sa botire de bo ana no se che no so se no yam se abo nwoma bi da so sebe suman suman ne dem Panyina okasa abo akese asa abo akese da so nse abo akese benya oso ze Ghana de ka abo akese ni se oso no na abo akese bi no na go he onjo so abo akese da so abo akese na on se santehene so tijata so ono so abo akese oso abo akese enti suman ne dache na pampem suman ne dache na pampem te santehene be yi konfa no chi aye ama ndi akoye ni kuro ti enumfo no ba ko gane kwan de na ko ama kana ndi first na ka won se de tanin ke besi na na yo ne ne de nam na wi ase na sesa to se ne mebi ho a yetetete so ka tanin jafunu make mbe ba ya na jo nanka no kana santene tra so be na jo ba junjula ani nsu no no ha bien kakra na ma o ye na ka o se ko ye ne bibia na jo
na hwe agona man hene sawie so e cha ne tena pakam ka fida na ne ye konfonachi tumi ne kura no na so tena pakam konfonachi ba nyina agona na odi akonwa mu e ho aso na adwuma di nyina ba wie wa fa wi asia hene titi wo bi kire onim so na wo bisa na ye kire wo yenkoso aso ni yensua na yenhunu se na ye no nyansapo eso no ye de yehunu ye ntia se nko ade a me so de me kire because me asem ne besidi mpo na boso ma kire me dada se na me kire se de da ho ejina ho ede da ho ejina ho wa kire ame se sika no fa bi bo mai no ho bra fa bi so sie e kina samonti wow I'm saying ne basa no won say asante nsem no wa no bibi sia o say so pre kokoswe bi enya hwe bi hu ade ba ko mienu bi obetimi asua ana ade ba kokora wanya lock ni se ba bi a obusa na onya ntiase yo ba bi okobusa nkro obechiri mu nwuna obe ko obetimi ayira wo anu onnim onnim on say osuma ne bebere ho a omon connect to manhia enti ne komfo ne nim bibia for manhia ehu enya se bi abon na nipa na bon ba onim ana sunsunya sa o se musunya mamre na mesra ahemfo no bebere na aka ne se mon hya hye mfa nkyere mukuru okay so me obitimi frɛ me o se ti me sure se manhia nya ho na mete na me se me ye komfo o se onim mamre na ene wa me wo fa ase sante hema ne kya me tuntum ne me wo fa ase uwura sante hema fi na so pa brafo na me wo fa ase fo nko ne go me oba nka me so mo sante hema ho me ye be mentre mo suma ngwa fi ti o ne me bi wo a emoja na nkasa na yewum dada nti obi timi ka sen na me kwache otumfo mo na mo pera kwache ewura me de me na akwa wachi ano a amamre ni amane amamre no se usua amamre enye nchi a okwache aye atiase bebiri akonfo bebiri di akiri ko agona de kokosa ye obusa na bibia akora wonim fa ho na so kotwa no na so koye kotwa no so tiase na we no kura no nya manhia no se nkomudi akiri ko nkwase nkomudi oso komo yene sen osen komo grotwen o agona ho nka ma bishia no kwan no ba nka ma bishia no kwan nka ma gura fa kurum ho a kugina ma ade ache ba nne ma asesa ma dane kakara ma dane atiase ha amamre ni amane ni sunya ede ubisa o ne ma asesa o ene ma asesa ene ma asesa ba ku bi o de men nka no yewi a meka kire won chimba ne ma asesa pa na ye na wase won kire ne onya adaje dia mayen ene yesua dia pa nse comment section ba na obi so nani abere no so kire na adwen wo ho mo daroma du anim no ne ebisa no wo no akire yen ama yate ye ho ase so meti ko bisa ni ba for se kire se ai so so ko bisa me de na no beka so he me video na so he video so betin so beka ai kura so kire bo yira wo beto baby kura ya dia wo prim wo bisia ye na ase na na hu ade bi wo mba ni anye hu ba wo de ye mo no be Matias yedi unkomo obusia ye na munya mase se munya adaje na mo hwe dwumade na nne mo ne mabom na yesua de afi comfort black power ho medi ne oba yesama ye bo a oda ma yefani ngansi wase subscribe to channel no like share mo bi enya bi enhwe na wache wadwen so ama no ye kama Nyansapo TV so ni Macau.
Denti ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo